When you are for me, just what trade and Ponyamia to Mobibia, Hoye, Yamin Kaubibia. Nkonkonsa, Mesro. Mut me tiny pama hoda ho too much. Mut me tiny pound. Now what the whole too much. Uti asma mekan. O ye ni party said the way bosomen combat, asma menoken. When him say we are Juma Peace FM. Funny face case by on. O Nkonkonsa Korea na o frame me. But me the respect man. Me the buoma say, oh, we are Nkonkonsa, we are media person. Etimi no kasa kama ti asema me no kanene but what the wo kroya na de meto aye my Abodie se wan hwan e ma no any funny face case o card o pe bia kire me o radio so anyankopɔ adom nyame so ma ye ho nyansa se we panyinti no ani si ye ka hwe ti asema me no ken me no ni nkomo bia sisi me wo frɛ me no nkomo ba na me no di me ka de na akyerɛw sɛ bɛma bia fa ne yire akyi na kofa de bai de watwerɛ kogu ho no de tia na asɛm we hu hyɛ da hia sɛ mɛkasa ho bai me pɛsɛ me ka kyerɛw sɛ Wale o yire ono yire ne to yire awo ba akɔpɛ ti asɛm me no ken ti asɛm me ka kyerɛw nei Nkonkonsa Wale udi agora abrabɔ wo betimi abɔ but sika emu sika pa unya da so wadwene sɛ wo bɛtwerɛ de wobɛtwerɛ de bia wobɛtwerɛ bibia obi nkaye sɛ wo se me no wakasa sisi afa audio ne bra bonten sɛ me no wakasa e ka de watwerɛ yi fa bra bonten sɛ me no wakasa yi mutimi tani pa ma ho da ho sa mutimi tani pa ma ho ba da ho dodo anya fe o wentimi ma wonya sika o ti asema me no ken enipa bia wo kreati ni mu kra ne nya nipa dia eye onyankopɔn dia se wo ji ade bi na wo tworo bibi fa obi ho na se eye nipa ne kra ya wo ne nyankopɔn na adi ti asema me no ken anu tro se ekom de me no wo ma ma aduane ani me ho tete wo ma me ntoma afira ti asema me no ken na busa se awurade bebusa se hefa na me hia wo a mama ntoma afira mama waduane ani papa ti asema me no ken but awurade ma yo honhom na ti wo mu no honhom na ti nipa ne mu no ya awurade dia enu ti na wo ka se wo mama aduane ani wo mama ntoma afira eti dia wo ye a de bia mu tro negative things asemu bi ba ana obi tro bibi na ankoye mo sanyam na mo tworo ye sanyam na mo di news ni ba ya mo pese mo create bibia create awareness ba hweniye e bia me kan se no and I want results sabi wasem ba ya manfo se ye no na ka ebetima betum nchine serious pa be ka se wo tafere obi ase o se de ba de wan nsem bebre no na ka ebetima beka bi pa but na hu hye de hia it mesrel mo time na ye time dodo oh de bia beboko bi che mudin so abozan Felix mudin abo mo marketing but mo na nkasa no ohwa mo bebre ewo mo di mo moja bepre ba mo ntimi fa mo nyansa mpe sika yempo yengu obi ho fi mpe sika o ti asema me no ka ne nei for me na ekono me hu se o ye metamfo emfre me phone so kura abiem ade na mote sa uti asema me ka no ade na mote sa o platform be na ekuta o wo so ye blogger dia platform na ekuta o platform be o Nkonkonsa ye kasa ye mfa ya no kasa o platform be nipa mfa ye nyansa kasa wo nyansa be ye mfa nimdie kasa wo nyimdie ne sei sabi etitu ni abrempon buye tina de bia kasa aye ye manyansa ba ye kasa mu na ntesu kokko wo memanum ka metimi ate a kyerɛw nanso de wo kwase amre sɛ ye ne ye betete wo hweniye ti asema me no ken de wo kwase amre sɛ ye ne ye betete wo hweniye